Every more about the most authoritative political platform, but still you better discuss social issues on for the records. Minim se be ho hipa but you myself said the TS Adam Kano no kuro wo eni nua eni wofa eni soa said the no kura TS an yese no eno tina me ho hina no nso minim ni ntida bia nso me ka said the te enei enkomo bia ba obi edibi Aunty Naa ya support Aunty Naa ya support. Okay, so ma me tena se dwene ho se Aunty Naa edebeya edebeya yes Aunty Naa ade ya support wa wonim ya support ni ya support ni asomafo ye nyina ye ba wo ha ne se na uzwi wa mani ne se na uzwi bibi ye na ya support ba wabɔ ya nwumwo na ya hoahoa no na ya support se bio so obekɔ ne kra chikura no a se de ese ye kai no ne se ya support no wabɛbɔ bra pa bi atwa sapa bi ato ɛno na ese ye de kai no ene yazu obi di Aunty Naa akɔfa ya support yira ba bisio ana ya support di wa wodi tiwa ya support de be so ene ese ye be kai ya support ye nkai ya support ne nneɛma pa wo ye ana manfo ne buofu na medwina asɛm ne wudie na mse dabi asɛm we eye deeper than ya sapon a Aunty Naa akɔka na asɛm manfo ne buofu eye de ya yeti wo man mu na ato wo man bia mu a society bia no eye family system eti wo ba wo kunu ema na aba extended family wo fa soa ne hwahwan na atre abeye namfo na aye community na community na be bigger society and the fra babedru se omai it's a what na wo ma bia mu na wo anya the family unity no right it means oban na ni nyina so if sade ma no ye wo man no ankasa ye se no yet we free mretente ye na nanu munyansa bo munim sa wade sam ye ade a very dicey situation ni empase ye be se no atete awade bu bebrenti no edu si ye ka wade sam ye se ye fisem ye hatana bonten eti wo ye koma eya busuapani na busuapani no oje awade no atena so na busuapani ke wanjimi anka ne de akoma bomfa hema ne de akoma agona hema ne de akoma mampon hema ne de akoma na wo mo no atena so ahwese asam ne betimi adi ana yetimi nia sa de free mretenten ye no yakofa ye political system ba ye na ye say okay ye mfa the official angle so mra eti yo create bibie obaka ye mre bi atwam woni ye friend waju na waju no wo kɔ hɔ a na akɔɛ sa sɛ de ye kɔ bua kumfo ye intimidate you sɛ de ye trentra na ye dwene ho an ye si da bi ɛkwan no ye fa so ye waju no ɛbɛsai the family unit eti ye sakra mu on ye friend doksu ani ye de man panimfo a ye tire ni wo mo sua de akwadere ɛwɔ nyansa adwene nimdi a ye de sobia wade sɛm ebise ye bɛpɛ ye bɛ sobia wade sɛm na wie niam mienu de betimi abamu ida se ye bɛka abomu ana se beguo na sempo ebegu a se de yesi eye no ye mpese ebegu awie na afe ebema ne woba no wo montema ye antagonist situation mena sepo ho se be ya wo moka se ne meba kura mehwe no eti ye training krofo a wo mofa so wo ye sa ne ma no ukoduru court kura se obehwe a obi ni obi nya asem na se ye the state a ye se the state versus asumasi nanso edu a wade sem a ye nka se eye Kofi versus Yamansa Geja yanka Kofi versus Yamansa say yempese wa adwene mu kura ne ye be criticize sa onu obi anya ntokwa da bi ejedu ba bi a alternative dispute resolution ye mamoa kwan se mo akra mo kwhye ba bi na afa no mo nsa ensobe na mo mpe awade sem bebre wo a ye nibra ne ba akomatimi hwiri kosoro kenkenkenke enso akoma ba afom abosa ba ma no afa akire na wabone to pew na no ano no awade na sobe ye twe da awre ye koba dede nyina no eto obo ba kopɛ ana sobe no esesa bibia wo ye wo de awade sem no aba court yesi ye jai ye hwe ye nso wonyem na wo mu ko ye no wo mu na ko onyem ye eti nyoba ne bi wo hɔ a ye awade no wo wari bie no wonim sɛ afa ya trase as oman wo mu a ye treni wo mu more traditional to me what traditional hunyansa ye de sobia wade semo na meka se papa akwasi first no kotenase akodia wade semo wo kwa no mesi ni nchen ne wo koye fa so kano ne etu asem no ahyeda ye tu ahyeda nya ya hyeda ye pesa akoma ba fom
afa bibia ba yesi ye fra bibia Aunty Naa hwa fi na diebe and in the name of radio programming, in the name of TV programming, ya die bibia ba na ya tena se na yesi obi betra yesi friend Aunty Naa na amanhemafo adwuma adikrofo ama mpanimfo adwuma ese Aunty Naa no na ya Asante Hemaa wono abie ne court wo radio so ne ya tama wade sem firi nkurase ebre no na wono Aunty Naa ne so bia ne yamusa Aunty Naa se aware dodo se no wotena ba bia wote no waso bia ade ba no govi ade ba no na chese system no ya de agu wo no a so bia ware sem a eto ne bu ase so bia se be ye ebetimi kura ka bom no ochena ankoye eye disintegrated society a ene no obehwe na akola ne papa ni ho na maame ni ho ani yamma kwan man krofo in the name of radio programming ani abetena so ani ne wo so no ya Asante Hemaa ene wo so no ya mampo Hemaa wo ya agona Hemaa wo ya ayi ya kan sai wo ya kirensua wo ya Kenya ase number 1 ayi agogo Hemaa anu ono na so be some problem yi ade ba no ade ba no me wa no kura na me sebio aware sem ne de ba bonte a Aunty Naa na anu ya ne ya ntie se na wade egui wo ba be kire mu o wo be ka de agi egui na de na hiafo ma de ya jimisa me hu sikani bia wache masam de akwa Aunty Naa ho de hiafo yi a na mampanimfo ani amahemafo ye ka kire mo se manfo ne nyimu ni se wo mode mo nsam ne bebram wo ba bia mote no amomodidia ene de broni kasa is an indictment on you mo leadership eye ka mo meyire no mo so obubuafu ubufu wan ya ubufu wa ho ebisa mo ne manfo ne te yes galam se dia wo se me koka nkire ahemfo nse ahemfo no na eyem ye sensase na ahemfo no mema ne bon sase wo ba munim se nipa no ati asase no so no eyemo abatan no modia mo na modia na mo makwa ma Aunty Naa betena ho ma mefa betena ho wa betena wa wo mo said the family system no anu ntimote wo no ye bon sase no wo ba na nipa no wo mu ye se abusua ne wo mu nyina mote wo ye de be ya mo ye de be na ye meyire no mo se bobuafu me ana muware mu na me ka no kura kire mu na musu mubuafu mubufu anya me na mubuafu me mumbo na afu mu amoho samo felie na mudi ni nyina na ntuma fira ne ese yi asesa ne wan etutu ne na nse kura de o mutimi movie from the synchronic kente no na eja ese ya tutu ye ni achi na ese akoye competition nyam na me ka Asante hine na eka somodi ahima die na da ni kuo na madu ye ni die duru abam yentie Asante hine yentie no asema hunu za Hemaa ko no bi pese ho zem afroni ahafone Asante be ha guguni atore zem yati gro ye tu ha zem o ye yesa da tie nana na Hemaa Otumfuor se men kan kyerem na nse ho ni se ne ma bi koso ye ne apagya ho yati kro bi Asante ahafo bro na ne bi a emfata mo hwe ni ye ba ha ni adura bam zem o ba hwe bi a wote o hwe television na ye duru abam mo no na betemi no okra no asana wokro zem okra o mahine asana wokro zem Hemaa media wudimo o man mo refri mo ana Otumfuor se adenti na mo pagya mo ho saa zem o Otumfuor wase mo ntoma bo ase zem mo ntoma bo ase zem montimi nsano ho enkwa ba mu nkaka bibia eyeye so no anka bia eyeye so futuo no de mamo o se mo nhweye mane nyansa Otumfuor mo nhweye se Asante mind ye oye Hemaa wa Asante mamu dia ene oye Hemaa dwumadi obia eno so die amane kwanso enya de ope ena be eti ye sa Hemaa fo mo no mo na te wi amoase begro mo no mo na te akrofo so kona mo no mo na te kena mo so na se manfo ni nyimu ni afuka nya se manfo ni nyimu ni mo no mo na te tepa manfo ni nyimu ni mo no mo na te manfo manfo ni nyimu ni no mo fo mo nsam madia ene mo a na se bo hwemu leadership ni ye si ye ka galamse ni ye fa nkwa ahemfo ehode a ene ye ka nipa no wo mu no so wo masetena mu nsam a ye de ba ahemafo ho
Aye mwakache mo manfo say hey at the tantan no ekoso radio so a say ye asa Asante Hemaa ye ni awaresem ye nim kwa fa so ka no say da bia radio ni TV ni social media and your tantan kwa na wan na di wan ya ana wa di wo say sori pa na sum antena na wan man to me say otimi ka kire obi say pa wo bi asum wan man say to me ni wa hey ana wan na de be mesha we yan sabo e radio so edi ho nkomo one man Asante Naa said to me no until na one man to me so to me pass a judgment e wa ware se mu ka se sori pa wo bi asum na ya ba be ka kire no kura no se wo be frɛ nipa no abu se nipa no so no se wo frɛ nipa no aye ka na asem no asif se wo ye the judge until na nso na no ya wa ware egu mu asa ware bi afa kire bra be kire mu se ye kire ware se mu se de ye a wo ye no no dia e de bra be kire e de be no e de be no Edia be ni atena Asante Hemaa mu wa mane ye tantantan sa de be no ahema fo de be no na ye meka mu amu kuru be ka asem kire mo se mo bu afu bobo no afu de de be ya mu ntre de meka no mo bu na afu de afu mu am ho efse mo na manfo mo hwe o mo so mo na mo ya abatan mo na mo di manfo ne nsem yesa mo tena so na se manfo ne mfa ma hoda da be kura na mo tena se yese akola bi asi ni mpani mfie so na bragoro no kura ye ne de na se ye ngada nkola no kura ntire ni wo mo se de esi ye fia de no ye kwora ne ye nye ye mfre nkrofom ra no mo mra me kire ye nkola no ekwan ye fa so a ubu nsa usiesie ho abrabo ne career path kura be da be na mo ye bie mo ja ni nyina ne se ba ye competition na wan na wo kuo kese ani yake na mo karukure manfo no yesi court no mo de nsam ne ba se no entenchia eze ma no kura je ademdie eche emema no tira manfo ni nyimu nie se Aunty Naa na ye Asante Hemaa Aunty Naa na edi awaresem Aunty Naa na ebro ya man Hemaa so eti Asante Hemaa mu ye nioma tantan ni yake na mo se mo mienka mo bombufu wa ya me obufu me kwa Afrifa media no kura na meka na no kura so meka na meka na obufu dia obufu wa ho esa Asante Hemaa ni sadia Asante ine kai wo se ya kikire wo bia wo ni wuru a wo play ene asa ma ne mema ni si aka wo mema ni wuru ho mema ne bonsa ase ne wo ba ya mo na mo bo nipa no wo mu no so ho ban na ne yanka no kura nkire ehu ya meyire no mdi asemwa yanka no kura mo ankasa kura mo fall victim titi social media da bia mo hwa Aunty Naa ni bi emka mo adwene kura se ade ya maami yiyi ebu ya ankasa kura ya nimtia se nka mo adwene meka ye na obuofu de ti obuofu ni se wanhunu na me na meka kire oti na obuofu no etu de obuofu mi ya ma obumfu me de mo sa adwene asem no meka no hu bio efsi ya sheda titi nipa wo mo hwa wade sem ka Aunty Naa school be no so koye entitie be no nyaaye said your Sobia waresem radio ni TV so said your Sobia waresem eni amatanta be no na Asante Hemaa ya makwama ni amatanta we koso in the name of radio programming egu Asante Hemaa ni mu ase egu waresem wochina afi national security ti bonkoso de eni mu anse ya digota kire fufuo ne nam ne wa ne de yegu awari 20 years from now kola bebre will come from single homes ayantiti wo na batwutuo abekuyeye na ye de trase bibia ba ya adwene ni mu no yetimi nhuru nkwa akire ebia ne yetena hama wo maya yetimo productive hours yesi akofa bibia ba friend kunkum bagia na 1 to 4 pm no wo mine esa kamamfo ye adwuma ubedru barbering shop wo ubedru productive hours nya ye jai obi ajai wo mine be na serious wo ye esa ne yoma no ya kuku bag ya 5 years and they pragia atiesi ya kwanso and India for na export pragia de breye ado mu nya huska and ye de problem wo ya kwanso ni nyina kuku bag ya ho mfaso yes nya president mo invite wo ba say ejo mama na we ya osa sorry wo se me say wo be pede be say president invite kunkum bag ya stars eno oboko ye ani wefa mumia kanu kure evan mumia kanu kure wo se udi de say kwasi bedu na we bibini ade van brown de say wa kwasi bedu ye kanu kure ogwago
adeɛ no amaame no yɛ ne santimɛmo egu ahemafo anim ase agya sɛ bomanfo no nyimu ni agya sɛ bomanfo no ntie mo na sɛ bomanfo no nyimu ni deɛ na mbɛtumi ayɛ ma manfo no agye mo adie ɛde wɔn nsɛm aba ama mo de ahyɛ kokoa mu ne mo aka na yɛ abusuapani awadeɛ deɛ kɛgye nipa mmienu abusua ne abusua ana hyia asɛm ba abusua ne abusua ne tra se ka ho asɛm na ntimi anya yɛ de afa police so ama police dɔ so wɔ de akɔ na afei yɛ de afa mmara kwan so akɔ akogu no yɛyɛ nyinaa no yɛgu no ne yɛhwɛ no kwan yɛbɛfa so a yɛbɛgu na wie koraa no na still a no mmarasepo bi ani wɔ na matena ase di na nneɛma tantan wei so wɔbɛtena radio so a didi natam bi bono ne yɛsere yɛwɔ man a ɛtim a yɛmfa bibia serious kofi yɛmfa bibia serious o yɛhwɛ the ripple effect of adeɛ no a yɛyɛ deɛ de bɛkɔ si national security ti bɔ nkɔ soɔ saa deɛ tena sɛ meyɛyɛ radio programming ɛdeɛ bɛ no ɛnsi ɛdeɛ bɛ no yɛbɛtena ase amana gyensɛm ansa momiɛnka nokora bi kyerɛ wɛ momiɛnka nokora bi saa nti na mesi wɔ nim sɛ awade sɛm yɛde bɛtena radio so a ɛna no yɛ na ne deɛ gu yɛ ma ɔsa afa akyiri kɔ ware ada ne wɔmma mekyerɛ mu deɛ gyina ne deɛ gu yi ɛdeɛ bɛ no yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ brɛnti sɛ adeɛ no ayɛ no politicians no a wɔn ne yɛde man no ahyɛ wɔn nsa ɛsɛ wɔn hwɛ sɛ saa nneɛma wei wuntumi nyɛ efisɛ it has a way of engineering the society no wɔn mpɛ amamuo papa bi abu eti yɛyɛ sɛ ne teki manfoɔ no adwene ne ɔfo a na wɔn ani agye ɔbɛfa wo di bɔne sɛ wobɛhwɛ bɛwie wobɛhwɛ Aunty Naa from 1 na kɔsi 5 ni bɛwie no na wɔn bɔ ne ɔmo di unya no ɔmo di ɛdeɛ bɛn no ɛdeɛ bɛn no amahemafoɔ ne wei meka yi bɔbu ɔfo sɛ ɔmo yɛ no ɔmo fira ɔmo nua na ɔha deɛ ɔba bɛtie no koro meka kyerɛ wo mia na meware mu nanso mbɛtie no korɛ yɛnka no korɛ kyerɛ yɛ ho na obiara nye wɔki nyɛ saa ɛtumɛserɛ ahemafoɔ ne ɛma mpanimfoɔ a modeda nkuro no ano no monhyɛ aseɛ ne mo manfoɔ no nkasa monkɔ back ne manfoɔ no nkɔkasa yɛte Asante Hemaa yɛnyɛ nneɛma saa nneɛma tantan saa deɛ ɛti Asante Hemaa kɔɔto no ɛsi wo a wɔdi awaresɛm no hyɛ iwu Hemaa kora kɔ bie kɔɔto no bi a na kɔɔto no Asante yi ne sɛ dabi me maame ne yɛde court case brɛ no awaresɛm brɛ no ɛdeɛ bɛ no ɛne atena Asante Hemaa ma nneɛma tantan wei kɔ so a ɛyɛ bɔgye so na Aunty Naa na ma efi na hɔ a hɔ ali efi na wɔ mu din no nso anyɛ naa yi efi no efiri Nigeria ɛyɛ ni Nigeria fante dabi o yɛnyɛ ele efi ɛna yɛ sɛ yɛ saa nneɛma wei Asante Hemaa yɛ sɔ so afisɛm no nyɛ yi a yɛsi na bɔnten kwasi bɛ du dabi ka ɔde ase yɛ korakora ho kama awareɛ no nyɛ ne nyinaa na eguo ebu wɔ hɔ ebufuo ba eto ebu ase na kɔma ne bɛba fam etu de kɔma ɔhema no a ɔhema no to ne bu ase tu asɛm no hyɛ da woyie no a wafrɛ wo hwɛ wɔde to kakra mɛsɛ to bɔd no tumi solve problem bebree mɛma nso ɛyɛ kofi kɔ wɔyere ne yɛsɛ wasɔm na no piaw wɔtwa ne baako yɛsɔ bi problem yi wɔ se wɔgya awareɛ ɛso yɛ ɛdi 3 months yɛ no wɔnyɛm si yɛhwɛ sɛ gya 3 months mu kɔ fie kɔbi ɛti yɛ sɛ mu nsa nkɔ fie o ɛsɛ awɔtumi ba awɔ bɛba na mmom deɛ Aunty Naa yɛ no sɛ wɔn gu wɔn ho anim ase wie a ɛduru baabi kɔ mbɛ sɛ wɔn ka bɔ mu anim guaseɛ ne nti ɛnyɛ yi ɛdeɛ bɛyɛ no wɔgu bɛrima no anim ase gu ɔbaa no anim ase ebi kura meka sɛ bɛrima yɛ wɔpɛ n'adeɛ wɔbaa no wɔpɛ n'adeɛ abufuo aba fam ɛbaa fam no ɛnam so kɔgu n'anim ase nti society ne deɛ wɔn bɛka nti wɔntie bio ɛdeɛ bɛyɛ no ɛkwasi bɛdu ɛdeɛ bɛyɛ ɛma nkɔla nneɛma yeye ba bɛda social media nkɔla ebenyini abɛhwɛ ana maame ne papa ana ɔmo kɔ ɛyɛ Aunty Naa show so na wɔn na di wɔn ya na odi dodoɔ sɛ na we abɔdam sɛ mu yɛ ani hwɛ deɛ ani hwɛ yi ɛbɛsrɛ mo yɛ ka no kura bi nkyerɛ ho ahemafoɔ mo nhyɛ aseɛ nkɔla na ɛwɔ mo area no mo nhyɛ aseɛ na mo ne wɔn nyɛ ɛyi career fair mo daadaa wɔn nkakra akola si ne mpani fie so a ɛka tete ne adwuma na mo yɛ ne sɛ yɛde ne brɛ no atu ne fo waduru sɛ mɛma yi wɔn bɛba wɔn bɛdaadaa wɔn bɛyɛ sɛ ɛma mo mua wɔn ate
efiri na de konkola mu wo nyina na Hemaa fo na mu ko school na mo no mo kasa na ma ba ye role models amomo eno ne Hemaa die social issues eno ne hia eno ne Hemaa die samu ye role models ye ma mamfo market foi na mo no mo hia na bubu sa mo yi market mo what say edwa ye na nsa ho kira ba ho ye mate se ye nyakura na mo presidency mo mra medimanim na ye nko banks no ne ye nko hwese o metumi asomo asene abobo ye ne Hemaa die o ye be ka na mbuafu bufu wa ho ka kiro bo ya se ntumafura no ayeye asano ayeye makeup to no ayeye say dancing cray ye shit dancing cray the makeup asa fam so na why na se ko efe bese ni nyina aye ni momu no di hia pa so ho Aunty Naa de no wo ye na egu mu ani mu asa etimi de me ka ne keke ni momu ne no kure no makawi me no kure ka timi ni adafo eje basem bese Hemaa fo monsore santimem ye nye nneoma tantansa wate Aunty Naa ni efi ile efi we monso mbufu mu amo mo ma ware some problem nim aya mo betra radio so ka mo be kirem esi ye ne sa ba bia wiase ba bia no ye sa ba kwa we Jerry Springer show America kwase asem no mo society no eno na so obitimi sore no akọ bombe ho why obitimi sore no akọ shoot a society that is not built on family values and systems and ye die nyira ye say no yi makawi national security ya shede training krofo